My Hitnasia, was me dimit 9 SC or Hene be a Michani tea eso. Obet me the Genenum and but a yet say, and then go try say trainer and Kiachina tunda dada. Wouldn't mean kum will be a net and funny say I himself and found windy. Na me nemianum a year and crying for being common. I'm saying crying a capital. Nelson Mampany be a doing crying. So, yeah, American man penny, so I want man penny. Yet no chem she, yet no comment share because when she project am I fair. If you man when he incidents no, see what Dormaa and see what Bruno as in said Bruno will he be a diano. Messeramo Nana Dormaa Hene Bra and Branty be quatina. Yan and Abako was said, or Moya Brun Tempem no Moya meeting a hodono. One more ball. Internet bloggers be a basso. One make us say, Kosha dia platform a hodua, ye bo one more basso on sema one more can. Se wuni mudia, e gu any massy. E se wudi, ya sabre, come na wayano, mekano cratero. E yadi and guasiaka se pa de ma one another mine. I was so becassa. Free AM Home Care and Nursing Home. No more sure for my own Yakwan. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina say, Ubusu and Buka be our choir Sabian Yina Befi. No free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. One more Bequaco Crono, a crowd of us who have no more entertaining. No was one Yakwan Juma. And ye AM Home Care and Nursing Home, Sabina me pay. Ubutimi crop for Quacher Waum. AM Home Care and Nursing Home. Our fan call Accra and Saum Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. Ebusia made in Chiasonko every too much ebro. Na mesro say, baby a owo bia no be come home near Serempaibo, near Sre Onyamerisa, ama Yebra, Kofi Adomaa. Amanyabo mensa kan me de bre with the Ayawra Hosem, I free Kofi Adomaa kachi. Yebeka say, Kofi Adomaa nsensem no firi ase no bosome abesen na obia ne nadwenchere ibi te se eyampa na ebizu chirim se enyampa enam so ma na yere oyo hema nso babonten e de anu disem ebeto ho no mo na enne amene okase 3 days ago ena Kofi Adomaa kasa eba abonten de ne tibia ebe kire na fe otuno ne mutu e kire kwan ye fa so a ne incident no esi ye enam so Emma etu koto ya ambon baby ya se ebo Kofi Adomaa n'anim ene ne camera ekuta no to the sense camera no mpo ye endade ene rubber cramp no asai ne nia eye honam Kofi Adomaa be ye video we to abontin wi no ama Ghana fo we na no era ho e de ama Kofi Adomaa in as much say e bin to say if ya showa agrada ene kofo ba ko menu bi a omere no enya adwen mo kire say de o komune de e fatane pa se okọ nia o komunu but ebusia mene wo ka say video ba ko abeto abonten a e free Kofi Adomaa kasa studio na video no ye nchiremu bi a Kofi Adomaa e de beto abonten e bra ne otumfo ho sensem bi epejaye My Hitnasia, was me dimit 9 SC or Hene be a Michani tea eso. Obet me the Genenum and but a yet say and then go try say trainer. And Kiachina tunda dada. Wouldn't mean kum will be a net and funny say ya himself and found windy. That is the changer, Abba. Enti ebeyen didn't want ya on say yen we are no more bonofo are not one. And it is a fact. In fact, Miss Selutra Santefo say Bunny being one. Oh, woman ya dear dodo. Woman to make come who boom. And that is why na me nuanom ye enkran fo bi di nkomo na me say enkran na ye capital nenso mampani bi adu nkran so ye America mampani so ye hwan mampani ye de na twam hwi ye de ne commercial because manshia project ama ye fe eno ene say other regions other tribes if I'm right to use that word other baby a wo free no obi asom na ye kese so wo hwe se dia santefo hoahoa wo mu ade a meni me yonkwa santini bia na yekọ training college e wo Volta region obetimi atompaboa de abasku mu abeton sa santefo padwadie pa de ye hye ne de watoma me nyina ye mpaboa koro ne nyina top man mpaboa
but ohyia me a obedwane no ma mahu sɛ ɔno ne de na ɛhye no papa me de na yɛ sente meanwhile mpaboa akoro no a that is the power of asantefo wo mu hoahoa wo mu ade ho ma ne yɛ fɛ enti so hoahoa ne de ho ma ne yɛ fɛ anyɛ careful abefi sɛ obu de na animtia learn from them also hoahoa de na ma ne yɛ fɛ enti this is the time sa abonofo pese wo mo sorry na abonofo hunu say yes abonofo gina ho a yes de wa sorry agina na ye support no se Dormaa Hene na sorry agina abonofo nta na chi se Tachiman Hene na sorry agina ye nta na chi together bono will also become so great but say the asantefo ye one no I don't see that e wa abonofo lie because I will tell you, say, Dormaa Hene ayade o. Say watimi asori agi asante Hene me kai ne maami wu ya ne yekoye yi. Woni hwan ya oka se da obeda. I salute them. Wo mu abomoden ama Hene no tumi abam. Enye so obi ana ne asante Hene ya adwen o. Minima bi mu ano those days. Mo adwane pa. That time. Wo mu ano mo adwane ano mo wa MPP mu no. And na issue by no omu gina na chi they forgotten that time hey opa ma asante Hene nya ade enye sesen eba rallying behind him they will rally behind him umbeka chiro say asante de hwe but when it comes to bono what happens nana Dormaa Hene probably ebia no nya ndisi ebia no kana dwen ebia no ye ndisi I don't know but the way asantefo rally behind asante Hene is it the same way and abonofo rally behind Dormaa Hene and no it is because abonofo oneness na kayen kakra this is the time at the ekoso no esi sua de bi film bono should also come together as one se bono mo chicha me kra na me asante Hene me wuram that one there me kra anka me wuram now if you want to also now person san ye kese more ka ho na ebi mu achicha wanka onwuram ube wuram NDC awura CPP MPP awuram wo mu nyina awuram o tase se be obeye kese it is normal but the hamadwen ye here egu social media ye di atem but ya yire ye ho ye di atem nanse ya mere koye Ohene ena me hu otumi a udi Ohene bi atem da uhwa wo nkwana so uhunu ne se nipa no but what ye akonwa bi so akonwa no it's a whole kingdom on its own enti se wo why wadwen se wano na eden enti be keka bi a kire wo bia koso na keka bi kire wo bia but wo ya de bia e bia wo nya so nsunsan so but wo ha nchirima it is a problem and into social media no use it to support yes abonofo support asantefo support but in a healthy way mini abema ke ifa enso abaye video a ono so ede ne nchiremu bi eba ebusuya ebeye so betie sa nchiremu nso na afi uwie a yenka ne nyina mbo ano ne yenhwe se ade ekoso odoma ene ne ekoso Kofi Adomaa fie no sa na wo se ekona na oyonko da na oda na awirawo sem ya esi wo man Ghana mu na so me mfa ma no ntomu yi ehye nso me nhya yituma esanse ya asem kese eni britie na abo Ghana no abusuafo asem no nyina ne sei se wo ye obi a wo follow me na naba kefa me meti ye nkohwehwe odifo mo wusa mo hye mo abono sem ne mo asante sem ase asem a me ka kire mo se munya sa ne ma na mo ye no mo hwa bi akwa woni bi eti Kofi Adomaa nwani asem nka bi no asem no ba ya mega be react ye no the first asem a film mega ba no ne say time na asem no si ye no Dormaa Hene ne Suma Hene no se wonum hwe no munya ne boko na ama asantefo aswante na wonum soma wonum wasem a yebeka tie wo breko a sabe Ghana ha se wo ye Dormaa Hene na wo ye Hene wo ye Suma Hene na ye Hene nko ade sanka asem to umpo na nka kire wo so na akotu fo wan sehwe efise mu nyina mo ya ahemfo ena tie niye na mu tie niye asante Hene
eya asantefoɔ nyinaa panin amahina pan mahina ni mu abrempo nyinaa panin ni otumfoɔ nemum domahine yɛ domahine onya bunu hene sumahine yɛ sumahine onya bunu hene mipacho muntie ne yeo enti sɛ mo ka asɛm sɛ de du ba bi a musika na te sɛ bia me kuro mu nkranza mahine na makoyɛ ade bia wo se bunu hene dabi yɛnka ne saa mesrɛ mo Kofi Adomaa wani incidents no esi wo Dormaa ensi wo bunu asense bunu wo hene bi yeda ya no mesrɛ mo nana Dormaa hene bra emrantie bi kwotena ye nana ba ko wo se omo ye buru ntempem na omo ye meeting ahodo no wono mo bobo internet bloggers bi abaso wo meka sae ko hwɛ de platform ahodo a ye bo wono mabaso no nsema wono mo ka se wuni mu dia egu wani mase ese wudin ya sabre kom na waye no meka no kura kyerɛw eyade ani guase kese pa de ma wona na Dormaa hene e wo se wo bekasa na mete se platform no so tama bro champion youth no press conference no almost say bra yana na asantema wura wo oye ayiye bi okumase ye bo obi kura tuo kasa ema obi firimu ema ebeda daily graphic me ba cha what say onipa wu asante hene bia ne maami ana asa de bibia yi ase no ye kata so untimi nkasa kata so fi say efa nipa life ho tie na no mia nkasa me wo manhia obi ena maami bi ebe spray pepper spray wo manhia ma wu se obi akoso obi ansa se monhwe na mo amana mpie na aburufu ankoka se tio aburufu ankoka se manhia obi spray pepper spray ntia dentina tie binumu ayete se aburufu ene asantefo ewo problem bi ye won kuro binumu ho a wonum ne ebia asanteman anasa asebinda asanteman potoso a wonum ne asanteman nya adwen eno no ensan aburufu nyina sabo pesa mo de san aburufu nyina na ntibi ba ba gia tomu se na na ba kefa eye aburufu na ne ye fie ye nua Kofi Adomaa ngani na eni na dabi ye ntimi nya ye ho aburo sa esum eye duru ye nua Kofi Adomaa ngani ebre wei ena Kofi ohia ye moa again ya na ye pese ye di pagya bunu no ye se wo ye wade nyina ho kwan enso nya ni nyina ne fata yen bunu asense ye se ye ka bloggers a siremi abunu fo bloggers a eso che Megrab TV Kofi TV any woman in TV siremi enso sa the issue of bunu in the name say ye dey time obi no sa nipa miensa we me yi me hu firim ana obi ntimi nkotena ba bi se oye ne ho asantesem entimi kotan obi na mesema kusa ko gina ba bi batasem ba mo mienka mu nokre otumfo ya asantema nyina ewura tie huntimi mfa ho ntono akokwa asensem fa nkobo okode enti mo ya asema na mo de mo ho kwa akobata otumfo mesrem mo ma yanyai na nipa awosoro wo pese wo sua na wo kona se empanse wo sua na fo Dormaa hene sumahine nya bunu hene Dormaa hene enya bunu hene abunufuo nkuro ni nyina wo sa afei ena nkuro bi no mu beka mu ho abom na o masori ebinim so a eyo mo masem but bunu yeti wei sabi yen ne kita dia obi anim sa abunufuo ye mpa ye ho asem enso hwe ne guase ato yen twasem asie wo a wo men ahensem ena wunim sɛ de ahensem sitie asɛm na atoyɛ nua Kofi Adomaa ngani no mini position bi a me bɛka sɛ nipa na nhyɛ da ɛna mini position bi a bɛka sɛ nipa no hyɛ da asɛm betimi aba nanso kɔyɛ nana Dormaa hene nana suma hene asɛm na akɔ wie ɛne sɛ Kofi Adomaa ngani na nkasa ba bɛkasa a wɔkyerɛ total negligence because mo feel sɛ mo wɔ ɛtan sraw ne di mu sɛ baabi a wo bia ma yɛ nyinaa yɛnka yɛ gidie mbom ne yɛnsrɛ nkwa yɛnsrɛ ayaresa ɛma yɛ brapani sɛnea ukomu bia no Ewade fa ne nsa enka no aha yɛ too much GH message no di mu asɛ subscribe my page ne mi Adomaa no so sɛna me upload bia so na unsa betumi aka ɛma remfi so so be follow me all the other social media platforms so ɛhɔ nso ɛyɛ too much GH makrao